Arefo mama kwan na mfa momre Nyansapo kasamfoni so aye Amoamanhene nana Appiah pokua abibi onye mfinsia aduokono ennan na obeyi Amoamanhene ba hema no wafra ne ntoma tintim kwa akurade nanso aneyie no afi na diedefo aba wo mo ye na kwankwaja ayi ti so hwa na konwa na edikan ya esiwe we eye entoma nom ne ntoma kintenom ene niema yedini gya no kwai we ye ne mpaboa chachawo ahenema nom a oba ahema okonse do a ana okwa akura ntoma a wodi besiesie no ho sapepepe enene nananom ambo mo wa Amoamanhene ade hye busua no wo maye nfefefa ahyehye yi we bunya no baabia enhwe se Nyansapo kasamfoni so emprempre de wo hene a wote Amoamanhene akonwa so nana ageni mboaten wono enie ena ne batakari kakraka wahye adigina ekoa no ekire se nani braba esere ne tua nan nana se won kasa etuo ne dane na so no ekire ni bra aba ono owuo ekwotentam a sa wode wo na nko ne owuo ani ye nan ahia ko ono owuo beko na nka waje na de hie na wode wono aba atiasefo asase so bi tore na na firi ne nas ne chacha tuntum wode ade bi aye sentoma kakra ato ne nan ene bi ehyem saa ebebo na eba na ne kotodwe hono no saa so na ahwe ne batakari na ade bi sen ano saa te se omu frantoma ya na ahemfo no de obode hye ase no ni tuo ne dane na so no hwe ne batakari no ensonso ye wom sa wore ne batakari na ahosuo ne ye ntotonye pa ye wode ayese ehye ene ye wode ayese kojan ebi no ayese kontoa ena ebubomu ne poma ayese poma bi ena etwere ne nsa nifa hase no ena bonkum no so ya ayese kotokore bi ene no so eda so amrehwa eye anibre na aba enti nananom adehye a wo mo Amoamanhene ebusua no no wo mo ni abre to hwe batakari ya na ayese wo hene na edi sanenim na wodi kon nanim na afi amamre ni amane wo bia no wo maye ye ka mo se nana ousu afrie na nka wono nso ene oye Amoamanhene na ohwem afia pem ankono aduosia mu ena obedi ade edi besi mfinsia mpimienu ene miensa no mu a ofira ne ntoma wotintim mu na okọ ekura ohwem mfinsia bese aduosia miensa na odi bedi ade dua ye awuhi eye ginaye edua enkyeremu wo ho Nyansapo ekura ni na yede ebemammo tudi nya abotre ne yenko abra na nan afro na pakan yi dizo ohwem a na nanya mfinsia duo wotwe ennan ena odifiri atiasefo asase so kwa ekura yemu makonya no so de wotena so aduosia miensa titi aduosia miensa fafiri aduwotwe nan mu ese na bedi ade no na osha oya ba mu afra eno bedi ade sanso na ahwe oba ahema na Appiah pokua abebiwa ono so nya mfinsia aduokono ennan na ono so afia pema ankora aduokono mienu 1992 eno bedi ade kopim mfinsia mpimienu ene aduonu mienu ya na nanso fra ne ntoma wotintim mu ohwa na ese oba ahema nso kwa akura no wotena konya no so mfinsia aduasa nan ansa na wo kwa akura yi enti ne ani bra na ababa izore nana ageni mboaten a wo ya Amoamanhene mprempren ohene a wote apakan mu a na so woni owuo ekoko yere de ekoso hanne beto aso na ebusia nana ana etu atene so dra ahemfi anase Brempon ya wono eda fom ya ohene emfi odibedi akonwa no ohene emfi odibedi akonwa no wuche mienu pepepe nana enya mfinsia na duosia miensa oba ahema enya mfinsia na duasa nan yeze wuche mpepepa obeka se pepepe nana de no ebro oba ahema de no so se de oba ahema de bedi ye na no kwasem e wo ne se na se nana tena akonwa no so che yie pa sa na oba ahema so kra na ebeka sa wanche ni mfinsia duasa nan de enye adeketo ho afi wo hwe wo mu mfie no a ese wo mu mienu nyina wo mu ne masese na na owusu afiri enya mfinsia no aduwotwe nan sa na wo fra ne ntoma wotintim mu nana Appiah pokua bebi onya mfinsia no aduokono nan sa na ono so fra ne ntoma wotintim enti sa wore a ohene ne che na akonwa na ombedi ye no so odi che ne pa enso mfie mu no nso oba ahema nso di che ne hene ena omu nyina de ko ensia bi oba ahema che ohene mfie no mu edu a enye asem ketwa ena ohene nso che oba ahema ewa akonwa no nso finsia no aduasa ebaako anasa aduasa mienu mu a eno nso enye asem ketwa ho edi samle de ye to atena ye koyi no na ese eye nana ageni mboaten Otumfuo Brempon onye ni patwa wa asantemantem hanmo Amoamanhene wokọ na onu owuo akwa akoko okoya amamre ni amane ese fata
eti arefo afei ena yedi yeni akyirimu a yewo ensuo bi e wahanom a eho abakwasem ene mmoane anwade a eye no no yise nyansapo so nko na abenya abomoden akyekyere a no yebesane mu na yede amamu ti sese ho nanam yede ne koi no akoye amamre ne amane sefata ansakra na ebere so a ebiabere no na aba betena se na afeyi no ayeye no na yede agya nananom ekwan kura. Abusia yehu bafo kentenkrechi wo ho won na mprimprin ya waba abaji itu anana pagya edi ekosoro na otoye edi ehwe biemu no. Abusia enti eno no yeguso a abakwasem a ewo Amoamanhene krom ha ensu eda ha eho ena na de nani echima wokwe yenso de na na yi na yebeto aso ya. Abusia nana asetu atene a yeguso a yedi akire ye ko yahye mobose de yebekoso bia no Nyansapo kasa mfidie so yemfa ensuma mo yebema hu ana batakari a yebekasa Amoamanhene wo batakari kese a ohene ehye no enne ehye no medika atwa batakari no hu mfonyini dia akire wo dada ore nana ahenche edi besi ne nase a bibie wono bia ekire se woduru akono a eye anibre ena okoyi na batakari hu abakwasem de eda akira ko tire a yana oyo hempopro ewu esirimbo moden na ode batakari yesonkonkra ede bete yewura de nenan esi okruwi ne obrawi nwoma so woti sikedwa kofi so nso Otumfuo sei tutu finhia bebre ni batakari no wono ye ede gina ho ede man se abropem so satam na koakon ewo ntin enu ntin ye kase sebe asante ene ntafo de twakan we ntam wono no edi se nuafo eye de bre wopem so a kakra efa ho ne se ohye no di duru akono ano a sebe agyan ngom pia ngom sekan ngom saa enso ena etu entimi enfamo opem so enti asante man batakari kase no ba janya nuni eno de opem so nko ano wo saa kwanya na utumi ehye enwa abakwasem kakra na mede ato ede amamo na aba Amoamanhene eno ne nam so ma asante manye ayemfuni nyina enam akono ntino obia wo ne so ene ne de nti so wo obia de aya na hye na ya na nsonso ye kakra de dedem Amoamanhene de hwe ono so de na nsonso ye wom eche ahemfu bi a ye hu wo no so de ono so ne de a ono so ewo eno no ene ne yie na ahemfu na trankunya achiame ene edukrofo wo mu di na chi a wo mu nyina ede wo mani echiri mu na afi amamre ne amane sefata efa nana owusu afri a obedi ade mfinsia duosia emiensa tena akonya so no nya mfinsia aduowotwe enan no saa mere yi wo mo hwe wo mo gya no kwan mitifiri mu a ese nana wo mfinsia be se dunsu dunwotwe mu ane yede ni bedi akonya saa tem afe apema hankono aduosia no mu wo ya ba mu akora
fe nana wasiso ewo hono na afi nana afia pokua abebiu a wono so nya mfinsia no aduokono enan nana nso ebedi akonwa no mfinsia aduasa enan so oti mfinsia aduasa nan di fre aduokono na mu a nana de obedi ade no na oba ahema no anyini pa no mfinsia no adusia ewo hono yeguso a ye pem so a ye koyanim a kakuma bi na chese yedru nsuo no na amamre ne amane esefata no no Otumfuo Brempon nana ejeni mboate wode ahyehye so ansana yetimi ato aso ne awiabere no yasa akosi nkonwa ato aso Abusia enono eti yeguso samre sawhwa Otumfuo Brempon nana ejeni mboate ena oguso a watena paka mu a yedeni etwa mantimfino na obi bebisa se abusia wabia na Amoamanhene kuro no kura ho abakwasem enese menhwa akom emontimpo Nyansapo awedi ni nyina a yede bebremu na kakra medical te ho na medi akyeremo ne se Amoamanhene kuro no ebai abra na enuafo baanu ba kudindi Amoa ena ba kuso dindi oguso na mentene nwase bi ebeda awon mu ntam eno na mpanyi si nkonwa awon mu transe a wo mu di asem wo no owura a ye friend se Amoa odi enkunim e woni nu ye friend se oguso eno ena ebeye nsa na we de Amoa wo man ni o Amoa wo man ni o Amoa wo man ni o kasawodo a ekoso na Amoaman nti Amoa wo man ni eno no na yaredi ni nyina a ya ruwure modom suko a Nyansapo yede no bema mo nti we de ni animu kakra en mate ho a yede ama mo abusia kakuma bi na yetru ensuo no mu na ne nti amenya ene se amamre ne amane ne wo nsuo mu de adibia obi atimi bobi na odi esra na se wodi dwade Ayefo enono se wohwa ensuo no ena kakra utwedi ampo ne nananom dia bidu wohene batakari na muhu ne saa no eya na nye adeketoa batakari no eya na nye adeketoa kra enieme womu ne niema wonum aye ne womu ne ntino no sabe emu odu papa iwurugu anase ye de hyewa wanhwe ya te se ye de goriate na kochemata ade de hye David ya wantunu nan ye pegu ho no ti wo se nananom ba ne asoso wo mu saa eya anya se mbi nyi wadwen se bia na natrimu na ye ne de anase bisa sabe ya no mo so niema pa eno mo ede enam ho samri afeni ewu se won moto ana bohu de na meka no empanyifo akuroma adehye omba ubi se bi ni dwade wo mutim de wo horo wo ho ne ade no anwode bebre ene nsancheni bebre nsuo ye dahi eye ede ma Amoamanhene asantema
Dabro. Phone on. Oh, Dabro. You want ya dun semu se nana eyi nkonya na otutu te se ewi amamre na nana be ye ni nsu ni ho amane no esa so nana ewo apaka mu a esa de ne ko yechi na afi yakobboaboa ye ho na ne aka ne yawo se kopum se ewi abre donko bere mu no ade hye buso nyina ne dom mani nyina be sa atena se na ahemfu bani Brempon ya wono ekwa yi nana urusu afuyie afi apama hankro adusie mu ene bedi ade ekopum fi champion no ne mensem a ofra ne ntoma wo tentemu na afi yi nana afia pokua abebi wo ba ahema no so ebedi ade afi apama hankro aduokro mienu nu de wo sin fi champion mienu aduonu mienu a wono so efra ne ntoma wo tentemu a won ba nu nyina no ede omani akyiremu ewo ekura na afi abehwe ye gya wo no kwan kura.
Nana akosano akoya amamre ni amane aba afi ena kuruma adehye ebema no mo piafo nana akwaba we etise wokokon ena waba no sa pepepe na amamre ni amane na ye ni na ase wode wani buso a wohwe no etie wo nana kokon wadi nkunim waba enuti e wose na adehye ne ba bombechia no ma no mo piafo sa na emu se ekoso wa hampepe moma yemfa munsi wa hase na afei yen soriso na yen konyame ya adoma wiabre no ye betena se yiywo na nkasa na yekoso no so enu so nyansapo yen fa nsuma mu ye betwa ye de ache medi ene ebusua pani owusu edu me subscribe na share na like aya ma unu enya bi no ntwe sanse amamre pa e na akoso ha ye ma munyina mu ene hwe
Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame. Sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya